Out here for AHA, African History and Heritage TV. Yebeda oba ade asese ode enedai acheye na yeda so tinkwam. Na sene ya munim na ye yeneda no eye musumfo historian Kwadu Agyeman. Ena sabri magie kunwa amede abakosem emusemode ebremu. Ope abakosem eye nokre atie abakosem a eye krogen na fini hondia. Now ubetie no African History and Heritage TV so. Now therefore ene ne yeda edikan a o buy channel so a bomodian so be subscribe na wa share na wama atiefo nkaye nso anya biate. If you say asem no ayede obre no onko afodi a emwa eye asempatre na eye edisuanso ene historian Kwadu Agyeman agye kunwa biu na ide asem namdeba asem amdeba no eye tietia enchari bia na yete se ye nana mampon hene asante mampon man hene atwanani ahweban ahemfo akoshia aye nase ma amamre ni amane a esese wonum ye omugusu a omoye ewum se awi aye no ne mpomponso no enuru so mom de nanso se ohina ye akanba mu de yenim se ne ayesi ye no eno ho anamontuo egusu a ekoso na nsantrafo binum ekọ yie ase ekọ pe mutie ma nsantrani bi ebisa nananom mampon nananom atrankunya emponimfo no baako se kwambe nso na mampon efaso esi hene mamponfo adehye wo mampon no a nanahema one na so yebe man kwan na wayi hinana seri aye nyina yenim no ahinsie ho asem abeye asem a agentre hana giapeto e wasanteman mu ni nyina ne se ye nana otumfo ositu obabio otim ede nano etoto amanamaya yaka bom eform asantman council no ebinom ahensie mu abroni beka se wonum constitutional matters ne bewi ase kura na agentre ha ebisi wasumja asumja de se adehye no asa eno the problem ba ya ekonkonho ebiso esi offenso de enso asema ba ho ekonkonho sampa de kura na yenka kura ende kura ne kankan sabri adu mamponso na mamponso so otumfo wo ho kwan mraman ho kwan se ordinamo etoto mampon konwase mu ekire odehia onope na humu aye no yebenya afri krata bi a mebe kenkan mu na ansa na mekenkan sa krata no odofo yenkwa homa no so na yentie amamre na amane a eda mampon man mu efa nkonwasie ho emfri nana baako a onim centrani bi edi nkomo enti producer yenkwa ahoma no so na yenkotie nana no na mumasem ansana yeba yesinkonwa akenkan krata mu asem ede akire cheza na mahima nankasa adosom se do de ba no ha no kika bi ani nti eno asem banfo no do am endorsements better so at this time position
fine it's an anan any objection any was me no just copy ewura anum na bi o enko ho ansa ye start homework ni nyina wa ha ti ye wie bibia na oha ne nkeka bia ni ho no ansa na bia wo makoti yewura na ase omo ko yidan sutire se yewura ye omo keka bo mo no ye keka bo mo no say ni say na akusi na process no a long process to mu wie bibia na ye to mu wie a wahina no besusa ya kire mampo man wosusa ya kire ni mpanyimfo esusa ya kire no ansa na wakoye wura ho akoso acha yewura ansa na confirm no kra yakwa babio kakum ya jinkwakuanum atifo mote nchiremu a ye nanan ode baaye efa amamre na amane ye wo mampo mamu kwa ye fa so si hene wa kirechiri na nasem na okaye no abakosem ben ne tachiri abakosem tachiri anase okan watra anase okan kwa wankane kwa abakosem etachiri abakosem a etachiri ena historian Kwaju Agyemang mede bremu na mekenkan afri papers relating to the restoration of Ashanti Confederacy and a full and illustrated report of the proceedings of the restoration of the Ashanti Confederacy, republished by the Planning Committee of the celebration of the Golden Jubilee of the restoration of Ashanti, Kumasi, 1984. Atano ngoma no a me bekenka mu akire adofo no ni trinsem anane title eno no ye beko Ashanti Confederacy Sante hene Prempeh the First Ifri Seychelles by 1924 na ekoba se abrofo no ye se no se Asante ahemfo no ye keka be bombio na be form Confederacy se beyo na amamuo no emu be ye fofofo e de ama yen abrofo yi na dwa ye pese ye di godo a ye pese ye tu ne wa Asante mamu ha ene Ghana afanan ina no yetumi ayesa adwa no if you say kwana abrofo no fa so echiche omanum after Yasantoa war no be dia ahemfo binum ko hyehyehye ahemfo binum ase atete no ne ho na nabesom ko nti eden tokwa ebae ti abrofo no yese ne yensi nkonwa na yensiesi sansem no nyina nti besi nkonwa 1933 it up to 35 na sabre no na Prempeh the First wawu obewu 1933 enti Prempeh the Second a ye friend Kwam Chiripie ono na ebedi na konwa ena ne penso ena Ashanti Confederacy 2 a abrofo no pompam ye no ebae na smadikana akan pense Ashanti Confederacy no esanse na enye nhenti no abrofo no bisa aman hena na babo be sabre no se hwan na ye ready se Ashanti Confederacy no yemfa mra bio aman hena na be wo sabre no ewo the present day Ashanti region and the former Bono Ahafo region no na wonom ye 27 enti abrofo no bisa hwan na be join we se me join enti be keka si animu no na ba be kan se party ase se yenko fasa Asante nkabonku no mbra bio no edoso echen ba be kan se yente ase ejuso kase onko
drobo kase onko drobo na jama kukum kase onko bechem kase onko ena techuma kase brekum kase onko droma kase onko na ebe wie no suma kase ono so onko Asante Confederacy na ewie ye no abrofo no ye se ba brebe nko no yen kasa nkyerebe na be mra Confederacy no be meka sakuo no na ye na nanu mampomfo broni de sa adwen no baaye no na ye na nanu mampomfo se ye be join Asante Confederacy no dia jise broni be ka se on condition jise ya ye de ye mra bi etoto ho se sa mra no be ye adwuma dia kwasi broni ye beti ase akwa Asante Confederacy na nhihya ye na nanu mampomfo ekruchire guru nkrata so ede koma kwasi broni Chief Commissioner of Asante na friend CC a otikwase enumu nsem na odofo me be kenkan ede akire mu na yeko yentie o say the Oman Hines office Mampong Ashanti 6th October 1933 Ashanti Confederacy our good friend here no or refer to the Chief Commissioner of Ashanti ana oye Major Jackson Sabreno ono nana nananum etwere kratei akoma no enunti ena be friend no say our good friend na chese nananum edoso nye nipa baako ena ne nsa hye sa kratei wi ase na yentie ne wo Samdi Kankano, the Oman Hines office, Mampong Ashanti, 6 October 1933. It trusts him no say Ashanti Confederacy. Our good friend. We have the honor most humbly and respectfully to reply to the question of the government on the above subject and to explain the following points. 1. In the ancient time, when Kumasi Hine was called Asante Hine, the Mampong Hine was by himself, but it was through one of the Denchira Hine called Ntimjakari that the Asante Hine united with the Mampong Hine. Nia na no more can say Chief Commissioner of Ashanti Wadawroma we there adidie kwanso wasema ode beto ye nim efa Asante Confederacy ono yaso ya adwene ho na ehumwaye na ye de brawi na tete no a na Kumasi Hine ye fra na Asante Hine no na Mampong Hine ede ne ho enam janchira hini bia ye fra ne Ntimjakari neso ena Kumasi Hine a ajire be fra ne Asante Hine one Mampong eka behun ebom yankwe. Number 2 or say at that time the Asante Hine was called Osei Tutu and the Mampong Hine was called Boahen Anantuo, and it happened that the Asante Hine raised a war against Ntimjakari, and before he goes to the war, he went to consult Okomfo Anokye, but Okomfo Anokye told him that unless he, Osei Tutu, unite with Nana Boahen Anantuo to the battle, he cannot win the victory over Ntimjakari. Osei, Asante Hine Osei Tutu the first,
ono na ye so obekọ akoko etie dentira ena okọ abisa ewo biri komfo no che ne nchen ena komfo no che ka kire se ntim jakare hu adi ntu osetu me yonko brebo no se wo betim en ntim jakare dia siani na wa dini sunkunim dia jese one na nabwa hina nantu a oye mampon hene ekamu 3 Nana Osetu therefore went and asked Nana Boahen Anantuo to accompany him to the battle. But Nana Boahen Anantuo told Osetu that before he, Boahen Anantuo, go and assist Osetu, unless they drink fetish of friendship, that is a native way of signing treaty. And so they drank this fetish before Nana Boahen Anantuo acted as a general to the battle, and they gained victory over Ntim Jakare. Ose Nana Osetu kachire Nana Boahen Anantuo ye na amampo hene no so nko boane nkuntia Ntim Jakare no na amampo hene so eka se obekọ dia seni akomfoanochi 2 Osetu the first fono na amampo ntokwa no dia jese Kumase hene atire your friends ante hene no ono ene mampon mampon hene no maboson se bebe fa be ho ayonko ayonko fa eti benom sa aboson. After the victory over Ntim Jakare, Okomfoanoche advised that the Mamponhene and the rest of the chiefs who accompanied Nana Osetu to the battle should meet at Kumase every year to perform a sacrifice to the skull of Ntim Jakare, which was brought from the war. If not, the ghost of Ntim Jakare will haunt them. This, therefore, is known as the Jura Festival, celebrated by the Ashantis every year during the ancient time. Mamponhene, therefore, from that time goes to Kumasi only once a year for the celebration of the Jura Festival. And when he has come back to Mampong, the Asantehene sent to him per a bearer 6 pounds, 6 shillings, a sheep, salt, and palm oil to celebrate his own Jura at Mampong. On the feet and right arm skeleton of Ntim Jakare, which was brought to Mampong, being the share of Mamponhene. Near Nananum eka yene se bekoko bedi Ntim Jakare sunkunim no ena Nana se tutu ene na Mamponhene Boahen Anantuo ehihye mbra bi ema abeho se ene ahemfo na aka no se afibia bebe shefa na pechefa no a bakumwa ede aguntim Jakare niti konkro no niti kwakra no eno ewo Nana se tutu ho no bakum emoa ede aguso baye yankama de aguso anye sa Ntim Jakare ne sasa ana ne saman ebedi ahemfo no achi na obedi benya na sabre no sa hihye no bae no na Mamponhene afibia na Kumase once ba kope bra na be twabira no na okọ
na ọkọboa na ọsọ etutu ne petwabira no wie a na ọsọ etutu so ọma no 10 pounds amamra na ewo ho no 6 shillings odwan Paul tu adua enkyene ene abengo otubofo mane de saa ne ma nyina ebra na mamponhene se ono nso mfo ntwa ni dwira de e wo mampon na eno no onye nyankama de engu ntim jakari ne skeleton ne nkrampan no ne nsa nifa na ne nane oditia form no ne feet ne nan no ne nantabono no ne nkrampan no eno ene bedi na mamponhene ne nchen eno kire se ono adi ntim jakari sunkunim enti kumase hena yebe frede sante hena no ono ne ntim jakari ti kwakura no ewo ne ho na mamponhene so ntim jakari nensa ni fan krampan no ene ne nan enkrampan no ewo ne ho afibia otwabira na oye nyankama de eguso. Number 5. So it was that as the Asantehene was sitting on a golden stool and the Mamponhene on a silver stool, the same it happened after the victory over Ntim Jakari, that the Asantehene took the head and the Mamponhene took the feet and right arm. And so, in this Ashanti nation, the Asantehene holds the head and Mamponhene holds the feet. That is in command. Mamponhene commands. Therefore, though the Mamponhene united with the Asantehene, it was only in the form of friendship and not as master and servant. No, ne ochre say esan se bedi ntim jakari sun nkunim na bechiche ne nam no efaye Santehene fa ni ti na Mamponhene so fa ne basa ni fa ene na etiafom no Santehene ena asantenkabom no nhihye no koba se obedi animu na Mamponhene so no ono so wadi na chi a obeye commander in charge of Asante army. Na we sankabom ya na Mamponhene ene Santehene eyeye no anase kumase hene sabre no eyeye no na eye ayonkofa enkabom enye akwa eni niwura asem wo yonko de friend de wona nu nyina obia di ne ho so na mum akwa ne niwura asem de na chese ba akwohye obia ase ntine na kan se ewo Santehene ene Mamponhene ana mampon man no ntem no de eye friendship enye master and servant affair enye akwa ene niwura begura tipenkon yenkoso. Number 6. If the Mamponhene gets anything on his land, it is for him. It is for himself and his elders. If that also, it is for himself and his chiefs and elders, and does not render any account to the Santehene. Misisubio also, if the Mamponhene gets anything on his land, it is for himself and his elders. If that also, it is for himself and his chiefs
and elders, and does not render any account to the Asantehene. And I know my for a can say, and she shall go by and say, never hot to say, hey, ya can't want boom there, now so no, me mampon him dim qui, me want me dom. Enti me want me don't you know. Adie bia ebe firi me mampon na mampon hene masasim ebe ba no. Eye me ne matron kunwa. Ene ma de hye. Ni ebe di so mfaso. Na se yenya kanso a eye me na na mampon hene. Me ne ma de hye. Ye ne ye betua ye ka. Enti ye ne ho kwan se ye bunkonta edi kire Asantehene. If you say ye diamond yenkoi. Number 7, if the mampon stool become vacant, the queen mother and the elders of mampon elect and install their own Omahene. If it comes to the question of distulment also, they say it does not concern the Asantehene. Mrs. Ubio, also if the mampon stool become vacant, the queen mother and the elders of mampon elect and install their own Omahene. If it comes to the question of distulment also, they say it does not concern Asantehene. Or say, our mampon konya sem hono. Se akonya no bedam pan te se ne na bedam pan ya. Eye na ahema owo mampon. One ne mpanimfo. Bani be yidehia ofata. Na bero si akonya so. E ba se dehia no. Bosha ohyema ne man sua osu a kire ne man so obedi nokra kire be no wani nokre. Na obu nokre so eya so brache na kobasa se etunu frakunya so a eno so eye nanano mamponfo asede se betuno efrakunya so a Asantehene one ho kwan se ode nano etoto mampon enkunwasem emu yankwe ose de mampon hene does not pay any tribute. The mampon hene does not pay any tribute to the Asantehene. The Asantehene does not take a servant for his stool from mampon hene or from mampon. Or say, mampon hene entua tribute. Ontuanton e Asantehene. Na Asantehene so ne ho kwan se ochi mampon dihye bi se oye nakwa na onkosom no e woni fie. In the ancient time, when human sacrifice were performed, mampon subjects were not killed for Kumasi stool. If a man from mampon is taken by mistake and is mentioned that he comes from mampon, he is set free at once. Nananum sa ka se titimrem no ana ye kunipa no ede ye nyankama de no ana ye kunipa ne ede hohoro nananum konwa no na ye nkunipa Asantehene ene kwan so kumampon de hye Davida say by mistake na se abrafo ekoche mampon de hye se be kwa koku no sabre no ana human sacrifice wo na o de hye no tunanum tuo se me ya mampom ni a ese se at once no a bejano. Number 8,
At the present time also, when somebody swear ntam kesiye, that is the great oath, the hearing fee or aseda in the case is not sent to Kumasi, and we shall never send it. The Mampoihene does not help in the building of a house in Kumasi for the Kumasi stool use or for an ahemfie. Or say, nanano mampɔnfoɔ so nhyehyɛ a bɛhyɛ to hɔ ne sɛ mampɔn niba mampɔn dehyeɛ kasantehene ntam kɛseɛ anaasɛ ɔto santehene ne ntam kɛseɛ a sika no a bɛgye no no ɛsiane sɛ waka ntam nti no saa sika no ɛnkɔ Kumasi. Ɛsɛ sɛ saa sika no yɛ den ɛba nanano mampɔnfoɔ bakonwa. Ɛna Kumasi so ɛgyegye ne tuo bi so ɔde kosi ahemfie ɔne ho kwan sɛ ɔtete tuo mamampɔn adehyeɛ na betua saa aka no bi. Number 9, provided it is made clear that the Asantehene shall not interfere in the internal domestic affairs of my division, we agree to the proposal to restore the Confederacy. I repeat, also provided it is made clear that the Asantehene shall not interfere in the internal domestic affairs of my division, we agree to the proposal to restore. Sorry, let me take it again. Number 9, provided it is made clear that Asantehene shall not interfere in the internal domestic affairs of my division, we agree to the proposal to restore the Confederacy. Or say, nanano mampomfo mampomahene na trankumya the krate command chief commissioner of Ashanti said, so osi ankofa Confederacy no mra build ya se Santehene omfana no emmetoto me nananom mampone nananom trankumya ye fi asemu na obema ya di ye fi asem de a ene Confederacy no etiase emra wi ena na amampon hene boa hena nantuo ano sabre one na trankumya be kurchire ye edikuma kosi broni a o kan se ye fa Confederacy no mra bio no. Now so we have the honor to be, say, your obedient servants, the signatories. I am for Bishop Sakrata are marking Kemunsem any. Or my hene Nana Kokudia, or Hema a few sapon. Nifa hene Kwame Wusu, Edusihene Kwasi Boache, Kroti hene Kwasi Aswakon, Akwami hene Kofi Achijina, Chidom hene Kofi Akuokon, Safo hene Kwabna Mobi, Ankobia hene Kwasi Jinaye, Etipem hene Kwasi Dro, Chichiviare hene Kojonsia, Achame hene Kwabna Diawuo, Efidwase hene Kronti hene Kojosefa, Efidwase hene Nifa hene Kwame Bae, Kwame Ajekum held for him. Because hene Boa Makobia has to
Oketika kwambona Ochiame yawa frifa Ochiame kwakuchame Manwira hene Kwame Jima, writer and witness to Mark Ubri Tribunal Registrar, to his honor the Chief Commissioner through the District Commissioner Mampong Ashanti. Sakratawi Ena Nananom Mampong Hene on Natrankunya 1933 Omotre Koma Chief Commissioner of Ashanti through the District Commissioner no Mampong. Odofo na momema baisa asemi Asante Confederation no besha ase no Nananom Mamponfo emra abede koma buruni se so pese Confederation no eba biodia on condition say number 1 Sante hene omfana no entotoba ensemu akonya to a ba ne bebesi ba konya be tu hene nso a ba ne bebetu be hene adododie bi epie firi Mampong asasi mu a benko ane bebe fabade Sante hene no ho kwanse gold bi pie efiri Mampong a asasi so a oka se momram 30% of the royalties momram 2% no sa nhihyewe ena nanano Mampong hene one nana natrankonya be hihye se beba Asante Confederation no dia on condition se samra we aba hihye no ebe ye adwuma ena ntiase ye adwuma sabre no ansana nanano Mampongfo eba Asante Confederation ebe join Asante Confederation in 1935 odofo eno ne da hono eno ne da hoyi ne nanano Mampongfo mo nanano account ko eno no na se mo de se mo nanano mra be sheto hoyi mo de ya adwuma sa bredia mo man no asomdwie ebebom na se manfo anya adwuma nso na mo mo obi be bowuram so no ne bedi titi amamo ne monye no o ne bedi titi amamo dia ene mo mu jijiriji wan na no Mampongfo mo nie bie papa Maramfo bi e friend of Simmons of Mampong. O say o nananom na boniate. Say ne esese jansani okasa. Ne nananom Mampongfo kan e say ne esese jansani okasa. Uni obi okotiku. Wa nchembra bia antutuku no ho. Na ne odikuo no anim no awie kire obefu atabane abeben na okase oye na kwa na abasem no wokoka na nanom Mampongfo enya asa nisuade huni na beka say no way se beka Confederation Asante my council no ho dia jese mrawi Sante hene ye ready say o de beye aduma na bruni jetum say o mehwe Masante hene ede aye adwuma eno ne ma nanano Mampongfo eko joine Asante Confederation enti samra we a eda hono a nanano Mampongfo ekan Sante hene amfa anye adwuma nanano Mampongfo ewo ho kwanse be pull out be twebe ho ifra St. My council no because seni anhyehyɛ no a ema be join Asante Confederation and their friend Asante My council no be kan say eye tipenkon eye friendship nanano Mampongfo ne Sante hene a sabre no ne friend ko ase hene no ekwa pam nti ase apam
se bebe ye ndamfo adamfo de no ye na ma ye nyina ye timpeu ubom dina ma bodin ba ko nye ye samasa Davida awusiafo ene momiyam fan toto ene dio maybe historian ko judgment me mom tim kasem Davida history for been training yesa asem bia meka bia na krata da ho mo be kai se ma kana ho me so pense onu obi akofa adamfo atini kuo ne ro ko ka ho wo ko ka ne kuo ho a ada ne se eso koso pomponsum etre ne no so se o frem china meba adeche meba mama meto ntam kese na wa commit to sovereignty to that person. What I say? Nanano mampon be kura sabre no be commit be sovereignty be man no be fa hudie be mfa nkoshe sante hene nsamoto be krata ni 1933 asemwe amama kai Honorable Johnson asiru nketia o kan asem bi mehwe na abefo kasa vidie ntentem so ode sukuru emmonyansa wajim woni ate so woni ate nanano mampomfo a benhunu nyansa sabre 1933 be kurutire basem editor krata aso serve be join Asante Confederation no upon this condition and I be join no na be go school nso hwe foresight adwena binyaye abedi to krata aso se ye be join Asante Confederation ya sase adododie bi epie firi mampon asase ma sante hene oneshe ye kaso a ye be bone ye mampon ma no hono wontu ya bi maye wona ho kwa so be fa mampon ni bi akwa wa hivie what I say ne ebe kutire guru krata so eno no na mi bi sa se ene babia ni bia ba computer age na ne kro ne bai adihye no a na nanom ahemfo mu firi bonomani na mura mu de mbekọ kojone Asante Confederation no ana Asante Bank Council no condition ben e na mo de ato krata so e de ato mi bisa ummetrim mampon kranio mampona betia Asante Union or say to the Asante or say to the first ede Asante nkabomo ya banwa na otimbi ono oye bretuni Kumase edweso sorry Kumase gabembe kwai kokofu no mabaka eni nsuta bedi ebe ya yokofo ono kwa mampon kwa ebretuni nti one ayokofo ni be ho akunwa era obeka nkabum no bekutia ntim jakari ne body no beche sante hene de niti mampo hene de ne basa ne na isi form jese mampo ne ye second in command ewa adamfo nu wote ase nti ye be kwa Asante Confederation sanji shi na be command sante hene se broni wona o se ye kwa Asante Confederation e de man na se be kom dia enhihie hwese sante hene be di so bona hemfo no a moko Asante Confederation no nhihie be na mode ato ho se sante hene me na nanom jape krom na nanom atrankuya se kwa na nanom atrankuya ofuma na nanom atrankuya tuobodom na nanom atrankuya ne ahafo region amo ye dentrafo na mako boa no se mo kwa Asante Confederation no nhihie ben na mode ato krata so tesane aye na nanom amfomfo eyeye mai
munye bi minim sa munye bi na sa unye bi dia na chese wa comment wo man no wo dia koche sante hene say ye ne man eti mo otim nya kokoduro ka say ha yam de no da bero wa te say sante hene ka say mamponye ne de pen what do you mean ka sa asem no per this agreement according to this agreement sampafo mo ko dwane asante confederation no krata ben conditionalities ben am de to krata so te send ya nanano mampofo e de ato krata so ansa na mo ko dwane as and my council nan kasante hene se wa recommend mo wa di mu ho adanse ama aban se aba mnye muntu no mo man hena nka ne yesese mo ne trans kan se yamfa bibi nto krata so sante hine ya no watena pen efisa mmiri bi atwam no na ye kan ho ye kogya mo ko ntokwa edi tintim wa henie wa sante man na ewo ho sese no ye nananom emugya ka ho bi enti ne eho akohia se osu bedi eho adanse de akira ban se ye da ye man na aban ahweso ama yedi aba aban kratam se ye yo mahene na mom samwa na ti no ya ye nkonwasem ye bekan ade adododie bi epie firi asase mu a ya ye befa ya de na mom se wo chefon bi ewa Asante region dia ye beba ya bebo chidom a betena se ma odom a ye adoso na wo nyan munyam mo amuka Asante confederation no ana Asante my council no krata be na modi ato mra be na mwashisha ato what said ya na mampo hene no eye enti for example yana na jape krum hene ura ene ne tedua na konwa so a oye bono hene bono jaman hene wako ka Asante confederation no onye krata bia te se ne na no mampomfo ye yi china bi gold kopi ho na bono hene aba se na sa aseso note enti royalties no man percentage bi na Asante hene so abeka kire se otem council mu enti gold na pie ho no man percentage bi jape kroma asase so e gold nko a mo amunim se sika ko nti ene ma mo na no otimposu na kosi amwa otu amontu ofri mposu ebetena pura no a na efre ne jape krom se obedi sika obetu gold eno ochechire eho no tena ho na chese gold wo ho na ote Asante hene council mu no nhihye ben ne one na ye se company bi ebetu gold wo ha onka se ho ye na saase ndi obede ene da ho no eno ne da ho no nhihye ben na maye enu ndima otim ka se ha ye masase sampa ye masase sampa fo mukodwo ene Asante my council 1984 no na Kofi so ndem ko ye na nhihye ben na mde to krata so tuo bodom ofuman manu asema amuka ene tanobo ase manu asema amuka ne se Asante hene wankwa nchemo na mumu ne ntem no eya yonkofa abe ne ho dia to krata aso te sene ya na nano mampomfo ede to krata ezu won yebisa mo yebisa won yebisa uko jina nanim na watri pomponsu ne so murado china frema meba ade cho frema meba o frema ma nto ntam kese miensa wote ase na sa rituals no okoya na se kire se wa commit the sovereignty o man no ne fa ahudie no to Asante hene nti otim de ne a ope bia di enu nti man ne ya ope odi disampafo no eti sampafo nke se for a long time no kra no
mo pass a resolution bi e de akoma no say mo ne ntem no eye boamemammo a eye ndoboa enti he has no right to meddle in your internal affairs, internal constitutional affairs. Na mo di bia ma president ama Supreme Court e organ na nyina mo pass a resolution no bi e de ama o. What my ayesa Davida tano wasu mo nyesa tano so mo nyesa ofuma mo nyesa Kruba pui tuabodom mo nyesa emeye den na obi fatire tuabodom amodi abo fatire a ono nye dehye ekohuna omode hene omode man hene nemfa ntokwasem emma tuabodom tokwasem a eda ho yina yesa afrakadam kwa no so a ye fa so je amodi abo a oye mo batum no na critical problem no what you say etiwase ma be kan se monhwe nanano mamponfo na munsuabe basema be kan ye ene no in 1933 Sebe join Asante Confederation on this condition. Brekum nana hema ure wo kwa Asante Confederation. Aba semne abene ode atokrata aso. Asase no so a ote so no eye bono hene a ote Cote d'Ivoire bono jama hene na asase e na okotena so. Oboko the first na do okotena ho se ko yes spy. Uguso spy no. Ena bono hene onene dom bebe to share so ana na adom ahene mu nyina ka na be chu no mu sa asase na ote so no ye bedie na wure wo kosum sante wo kwa Sant my council nhihye ben ne odi atokrata so e wo ne sante ne mo man no breku man no ene sante ne dem enunti ena na ahema odo candidate kwa ode ma reject no na se mo di bibi etokrata so te se ne nananom mamponfo ya nkao nana hema ode ube no kra nka ofere kra se nka ode nanu betutu ma hinsimu etina nana no mamponfo piao nana no mamponfo piao majimodi se ni nyansani obihevu se ni nyansani tie otu anamon na wiaso tim na se wa mo ho anyehu manipa suroa wa mo ho anyehu manipa bua obi ani ho a ode respect beba odofo subscribe na share na kaseboi de yi pa sa semui a media ba no e koma bono ahemfo a moko Asante my council na na manten hene tuobodom ne ahafo wunyina mosempa mamponio na nanom mamponfo a Asante ni kukuo no sibesre so kra no basema be kani se Sante hene one ho kwan so meddle in their internal affairs otiase eno na eye precondition mra be sheto ho edema bruni ansana be ko join Asante Confederacy. The second one, the word to the wise man is enough. Odofo medical sebo no be sia eha eye African History and Heritage TV. Medamase be ma monitie anyado bomodia so be subscribe na se mode we ya wati no wo be ma afoforo nso atibi if you say afututsen na anibiesem so medamase be ma monitie anyado